Kennedy Agyapong. Yes. 87.9 Sir John, Kumasi. Kennedy enie. Mepakyɛw na Kennedy korɔ ɔyɛ hwan? Me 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 fa ne sɛ menim. Ɔho deɛ ah deɛ deɛ ah deɛ onya ntem aseɛ. Fa ne sɛ menim Kennedy Ɔhene Agyapong. Ɛna musa ne sɛ Kennedy ɔyɛ hwan? Me me Smart Gang me Update. me Na sɛ Kennedy deɛ Aha. Kennedy deɛ hwan na ɛbɛkyerɛ Kennedy Ɔho ase? deɛ aha aha me sɛ wode kyerɛ n'ase ma me. Sɛdeɛ osi kaa sɛ Kennedy no ɔyɛ Ah, hwan no. dabi dabi Bɛrima dabi tie aha asɛm a meka Hwɛ yie. deɛ meka no nya ntem aseɛ mekyerɛ sɛ hwɛ yie. aha wonya Na ntem ase. information a ɔwɔ no. Aha tie tie wonya nte deɛ meka Evans ase. yɛ careful. O deɛ wonya nte deɛ meka no ase. Deɛ meka ne Information sɛ- Kennedy wɔ no. Oh, tie me tie me tie. Ɛwɔ ho no sɛ Dabi, wodi dabi. agorɔ. Dabi deɛ wonya nte deɛ Enti meka no wopɛ sɛ ase o. ɔkyerɛ sɛn? Aha deɛ wonya me me se. Aha pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn? Fa ne sɛ menim Kennedy meka si asɛm so. Akoma Fa ne sɛ menim FM Kennedy. 87.9 Eti Kennedy Kumasi. ɛyɛ Smart hwan Gang bɔ Update. Kennedy din ɛne nipa a ɔyɛ kyerɛ me na menkyerɛ deɛ nti a meka saa asɛm no. Sɛ meka sɛ menim Kennedy for the first time afei na mete Kennedy din. Ɛno na apɛ sɛ Saa na ɛno na mepɛ sɛ saa kyerɛ. Saa na mepɛ sɛ foundation kyerɛ. saa Aye, foundation na aye, apɛ sɛ aye, wole. aye, aye, saa foundation Okay na mele. ɛneɛ wanlay ne yie a bɛrima. Aye, aye. Asɛm Ɛna bɛto. mele, dabi, saa foundation na Sisi mele. wanlay ne yie a. Oh, dabi dabi tie. Ɛna mpɛ sɛ mele ti ka me ka ka Kennedy ho asɛm kakra kyerɛ me. Wɔno ɔyɛ hwan? Ka ne ho asɛm kakra kyerɛ me. Aha. Ɔyɛ MP, ɔyɛ NPP ni. Good, ɛhɔ na mpɛ sɛ mi tie. Ɔyɛ Good, ɔyɛ MP. good. Eti deɛ meka ne sɛ. Ɔcontest NPP n'ano yɛ Fantastic, ɔmo presidential fantastic, primaries ɔkɔɛ. Fantastic. Ɔyɛ Ɔcontest major financier. I'm telling of you. the ruling party. Wotie deɛ ɔka Aha. that Eti tie me. Ashanti Region koraa no wontumi nyɛ hwee wɔ ha. Eti tie me. Ɔno ɛna Ashanti Region Aha. sɛ ɔte si mu a Good. Eti tie me. ɔbɛyɛ adwuma wɔ ha Aha. ɛma party no tumi nya vote a ɔka 200,000 difference bi a ɔde bɛka ho 2020. Nokwasɛm. Eti sɛ afei sɛ John tie me. Nti asɛm a mebɛka no. So de aseɛ. I am building a point or me point na me building no. Me deɛ mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ Kennedy ɛrekasa a onim asɛm a ɔyɛ den ɔɔka. Ɔnyɛ just a mere person. Ɔyɛ a Akoma major FM stakeholder 87.9 of the Kumasi. ruling New Patriotic Party. So de aseɛ na ɔno mpo ɛrekasa sei na deɛn na me nso mɛka enie Kennedy Ɔhene Agyapong asɛm no sɛnea ɔsɛ ɔka no ano waka no. Hey. Ɔse, oh yes, meba meba meba. Asɛm no sɛnea ɔsɛ ɔka no no sɛdeɛ ɔsɛ ɔka no ɛna no waka no. That wode sɛ meba mebɛbiebiem. No. Mebɛbiebiem mebɛbiebiem sɛ wosi asɛm sɛ meka na sɛ wantie wantie mi yie a wana wantie wamma nkɛsɛ nsi a wontem ase ɛti na mbusa sɛ Kennedy yɛ hwan no a woyɛ mo hyee wo no. Hwɛ bɛrima. Dabi na mepɛ Akoma sɛ FM ka Kennedy ho asɛm 87.9 kyerɛ me Kumasi. na maka asi asɛm so. Kɛwie yɛ ka bɛte asɛm. Ayi ayi me nso mempɛ me ho asɛm. Ka bɛte nsɛm paa. Wonim Ken manfoɔ nte deɛ ɔyɛ n'ase na biribiebie mu akyerɛ wɔn nneɛma mmienu ɛna epire wɔ ha. Ne nua ɛwɔ agorɔ nim ɛwɔ for Bantama constituency sɛ ɔte aseɛ ɔno efiri parliament we play a lot of role, we play massive role aboa party no akonnwasa bebree so sɛ ɔte aseɛ akonnwa abɛtɔ sɛ ɛwɔ sɛ ne nua no yɛ dɛn ɛba. Ɛsɛ ɔno wanya amɛyɛ flag bearer. Akoma Yes. Meme FM say. Ɛwɔ sɛ kea ne Mese, ke aha mfomsoɔ baako a ne nua tie. ne nua Aha, bɛyɛ MP. Mfomsoɔ baako a His Excellency President yɛɛyɛ ɛne sɛ ɔbaa Abantama ɛbɛyɛ endorse Asenso Boakye. And so at a point no mention Jubilee House. Good. Na That was- Kennedy that was a mention big- that was- Jubilee House. That was an error. That was an error, political error. So now the fight is between Kennedy Ohene Agyapong Because the ɛne father- Jubilee House. Yes. Nti sɛ Kennedy win deɛ a na yɛ sɛ adeɛ no. Wonim ɔmo a ɔmo pere nyinaa ɛyɛ yɛfunu baako ba ɛma that is until Dr. Mahmood Bawumia ɛbɛyɛ the flag bearer of the NPP. Akoma FM 87.9 wabɛyɛ the Kumasi. leader of the party no sɛ president baa na ɔmo nyankɔto ɛyi ɔmo nyankɔ primaries, presidential primary na ɔmo akɔ na ɔmo nkɔ yi. Eti as at that time no na president, and he still is the father of the party, eti the father of the party ɛ single out one member of the family ɛka sɛ me support no a opi campaign ka sɛ mo ntoma no a it means sɛ wɔ wabie floodgate ni sɛ obiara so attack sɛdeɛ meka no wote aseɛ wabie floodgate no so ho and Kennedy nua Na so na at the ɛyɛ time contest. at that time na Akoma Ralph FM na Ralph atwe ne ti. 87.9 Kumasi. Hey, na Ralph atwe Ayi, no ne ti. atwe ne ti no atwe ne ti. Okay, ɛna president Yes. take position Yes, take position. sɛ mewɔ ha. Mewɔ ha. Oh. So ɔte aseɛ. Na the showdown no. Yes, wabie showdown no floodgate. Another showdown. Yes, wabie showdown. Wabie showdown. Sese no, the real showdown, I am sure sɛ Bantama constituency. Yes. Because we Kennedy kɔ no sɛ Luzerne sɛ ɔno showdown bi ɛna obi. Ah, nɛsɛ mmienu. Because first showdown na ɔkɔ yɛ no. Eti ɛyɛ clear sɛ. Nti wei ni deɛ n'ani abere paa sɛ ɔnlusu battle wei da. Yes, nti ɛyɛ clear sɛ the battle is not just between Ralph and Asenso Boakye, but the battle is between His Excellency Nana Addo Akoma Dankwa FM Akufo-Addo 87.9 Jubilee Kumasi. House Kennedy Ohene Agyapong. and Kennedy Ohene Ɛyɛ Agyapong. bam. Now, yɛnkɔ ɛyɛ Napo deɛ no so. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Napo deɛ deɛ. Napo endorsement no. Ah, ɔsɛ ɔsɛ ɔwɔ nsɛm ka. Tia. But. Tia. Gye sɛ Napo yɛ vice. Vice tia ha. Ɔnka. Sɛ Napo yɛ vice deɛ a. Ɔbɛyɛ ɔnka. Ɔbɛyɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ campaign de ama MP Yeah. Bawumia. Tia ha. Sɛ wonim sɛ wontumi ɛne Kennedy Agyapong ɛnka. Menim. Ɔmo te Adawoma so. I don't know. Okay. Wo na wo kan. Ayi ɔmo nka. That one I ɔmo ani don't know. ɔmo ani nhyia. Deɛ menim ara ne sɛ ɔmo gyina platform so a. Akoma Wei tuma ne wei tuma ne. Wokae wokae But wokae ɛyɛ ɛyɛ politics. Small boy. Ɛyɛ politics. Oh. And politics no deɛ ɛyɛ a yɛhu no wɔ abɔnten no ɛne deɛ ɛhyɛ dɛm no. Mepacho obibini. So woka wei no. Ɔha o deɛ meba. Telling us that ɔmo nyɛ fine. Obibini owɔ wontumi small boy like you wowɔ saa audio no wɔ hɔ a ka mesrɛ wo yes ka kwahwehwɛ ne bɔ ma me small boy like you wontumi small boy like you small boy like you na wobɛpie mu wɔ ɛyɛ ɛ ɛ headquarters national council na yɛ meet na wontumi borɔfo tantan bi a wɔɔka Kennedy Agyapong na mekotu no nyame Pa onu sɛ ɔka biribi about wontumi security detail and other issues sɛ ɔmo ne polisifoɔ kura hyia a ɔka ayi military ana police ɔsi ɔne security foɔ no hyia ɔmo sɛ wontumi na ayi wɔ fam nti no mímí ntumi nka nye sɛ mo bɔ mi mímí ntumi nka but ɔsi sɛ ɔmo hyia a polisifoɔ security mpanimfoɔ kan sɛ o gya akwa wei na n'asɛm biara nkyɛn na nyɛ ɛnyɛ papa saa. Ya na n sɛ Ken ɛyɛ saa statement no that was ne showdown work na ɔbɛyɛ okuma. Yes, even Bantama constituency voices a yɛ bɔ yi. One of them Akoma ɔ make that statement. 87.9 Owie yɛ Kumasi. ɛna wontumi soso ɛ address press no. Wokaa sɛ wontumi soso kan bi sɛ Kennedy Agyapong ntumi ntrɛte obi a sɛneɛ ama n'amɛsoale mu nyinaa sɛ mepiepie mu koraa ma ne yɛ sɛ ɔyɛ a ɔbɛkye no atom sɛdeɛ sɛ saa asɛm no ɔmo ntumi nka nwie. But you see, Evans, me your problem. It looks like party mpanimfoɔ no from national so ɔmo wɔ council wɔ hɔ, council of elders, ɔmo wɔ mpanimfoɔ akuku dam a menim deɛ nti a because ɛno ɛna a mete sɛ Kennedy asate kasa nam sɛ, ah, so Kennedy nsɛm yi Akoma ɛne wontumi FM deɛ 87.9 of course Kumasi. Ashanti Region ɛha sɛdeɛ Kennedy kaeɛ no sɛ NDC nya between 29-30% a Oh, adeɛ no ayɛ hu. Ɔmo de 24% kura win election. You get the point. So menim deɛ nti a party no ntumi nsettle saa adeɛ wei but still naa no, I mean, party mpanimfoɔ no, wɔn Jack, wɔn di agorɔ o. Ɔmo di agorɔ ato deɛ mɛba so. Ɔmo di agorɔ. Sisɛ John, maame fa mi mɛyi ni nsi sɛnɛ bɛyɛ tiifo bɛte ma se yie. Nti ɛyɛ very clear sɛ beebi a wontumi gyina no ɛnyɛ adeɛ sɛ na ɛyi Kennedy Agyapong bi gyina hɔ. And don't forget sɛ wontumi has publicly declared Akoma FM 87.9 Ɔsɛ Kumasi. Adutwum na ɔyɛ mfomso ɔnyɛ mfomsoɔ because doctor sɛ yɛsɛ From, yeah, from the constituency. ɛwi onam ɔyɛ dɛ From the constituency. Don't forget sɛ ɔne Doctor Adutwum nka. Don't forget sɛ minister na ɔne Doctor Adutwum nka because Minister Simon Osei Mensah, Adutwum na ebi tu no, ɔne na nka da. There was a time bi kura Adutwum ɛyɛ ɔmo ana Adutwum na saa program na ɔsɛ ɔmo yɛ no Kontanase. Ɛsan sɛ Kontanase hɔ no nso issues wɔ hɔ ne nti no mpanimfoɔ bi ampene ama program na ama so wɔ Kontanase. Eti eventually program no ɛba so wɔ Gyaakye. Gyaakye na ɔmo yɛ program no. Saa Gyaakye program no na ɔsɛ wuntumi ba na ɔsɛ Simon Osei Mensah ɛkɔ, ɔmo nyinaa nkɔ. Akoma FM Ɔmo nyinaa nkɔ. 87.9 Kumasi. Ɔmo Nti nyinaa nkɔ sɔde ase. Eti baabi a wuntumi gyina no ɛnɛ yi wuntumi ɛhu sɛ no ukuro bɛtɛ ɛwi onam ebi ka eti mɛ support Dr. Osei Adutwum but wuntu ɛnyɛ you don't expect Kennedy Agyapong to also come and support Dr. Osei Adutwum. Ɛde ɔbɛ support Napo yɛntie. Wɔn ti wɔ ti Kumase etiti Alan atɛm ɛwɔ Wuntumi station. Wuntumi is just a small boy. Wɔyɛ small boy. Wontumi is just a small boy. Chaboy, Chaboy, awerɛho. Wontumi and Akoma four FM Northern Regional Chairman, 87.9 Volta Kumasi. Regional Chairman have turned National Council into hooliganism group. Wokɔ National Council, the highest body of NPP. Na wokɔto Wontumi na ne borɔfo tantan no ne wɔkasa. Na awerɛho. I tell him, I'm going to tell him, let him try November 4th. I'll give them showdown. Chaboy, yɛntena hɔ. All the sacrifices we made in 1992. Ɛno weyɛ Kennedy Ohene Agyapong ɛwɔ showdown 87.9 Kumasi. wei ɛwɔ Jubilee Park ɛna ɔ make this statement. Na wotumi so reply no minim. With this no. Sɛ Akohene wɔ a ɛne wotumi deɛ reply no. Ɛne deɛ. Akohene yɛ champion. Oh yes. Akohene yɛ champion. So deɛ ɔpɛ bi obɛnya ama. Obɛyi ama wo. Mɛka kyerɛ exhibit ne fia ne gu. Ɛwɔ ha, but you see, Evans, yei me, I still have problem sɛ nneɛma a ɛkɔ soɔ party ni hwɛ o. Council of Elders n'asɛm na meba meka. An meba. Oh. Kennedy Ohene Agyapong ɛnura from Friday ne ba nyinaa. No, Council of Elders. Nsɛm a meba o, Council meba of o, Elders na party mpanimfoɔ. Ɔmo yɛ, ɔmo wɔ he? 87.9 Because no, tie Kusajo, asɛm a wokan yi. Party mpanimfoɔ no. Ansa na ɔmo take sides. Kumasi. You see, Council of Elders na wɔkɔ but ɔmo asɛm no but take but sides. Evans, listen, yàtò Oh. aba na wie tie o. Oh. Mo akɔ akɔto mo aba awie ama ɛ ɛ Dr Mahmood Bawumia awin. Kennedy Agyapong throw ne weight behind him sɛ ɔne ne bɛyɛ adwuma because wotie deɛ ɔka, ɔsɛ ɔno ɔnte ne ho nkɔ baabia sɛ ɛyɛ o, sɛ nyɛ o, wɔtim bi. Ɔtim. Now enipa a within the campaign no ɔmo kasa tia Kennedy Ohene Agyapong, nsɛm yi da so hyɛ papa yi ɛkɔn ho. Woka Ɔpare Ansa deɛ ɔkan aka. Hawa Koomson. Hawa Koomson deɛ so odi n'atɛm sɛ so onim nyansa sɛbi sɛbi abusuafo nfa nkyɛn mi anɔpɛ yi. Ɔsɛ ɔka no. Yes, ɔsɛ ne yere nim. Ne yere nim na ɔka kyerɛ no. Etu ɔtwɛn sɛ wɔn nyinaa bɛ mount ɛ ɛ ɛ platform na wɔn start akasa ayɛ campaign ansa na ɔno akasa. Oh yes. But I am telling you, the factor wey Kennedy Agyapong is ɔyɛ sɛ maas yɛ so ɔyɛ constant. O ti aseɛ? Nti Kennedy Ohene Agyapong ɛne saa nipa mu nyinaa nya asɛm. As we speak pɛ deɛ, Kennedy kan kyerɛ sɛ asɛm no yɛn kan. Wonim hwɛ. Eti John. I mean, Ɛnyɛ- ɛkwan na ɔmo nam so no ɛnyɛ. This is not the first time ameka ne fie ha. Nnipa no mu bi a ɔmo ne ma di nkɔmmɔ sɔde aseɛ a nkɔmmɔ didi mu Akoma yɛaka ɛyɛ FM NPP Council of Elders 87.9 asɛm. Kumasi. Maka and me nkɔka asɛm wɔ kokom, ɛmɛka different one ɛwɔ ɛfrɛ no sɛ bi dwam wɔ mmerɛ asɛm no yɛtumi ka no baabi a maka sɛ NPP currently ɔmo ni Council of Elders because deɛ ti a ma meka ne saa ne sɛ Ei. Oh. Ɔmo ni bi. Ɔmo ni bi wɔ hɔ. I mean, na ɔmo ni bi wɔ because ɔmo ni bi wɔ hɔ a ɛyɛ non existent because sɛ ah ne ɔmo wɔ bi na nsɛm wɔ mu ntumi nka wonim. Sɛ ɛsɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo because ɔmo kɔto aba. Ɛna agye party no. Aye, ɔmo kɔto aba no. Ɛna ɔde ata n'ani ase. Aye, ɔmo kɔto aba. Ɛna deɛ ɔyɛ nyinaa kyerɛ sɛ party no bɛbrɛ. Ɛna ɔmo hwɛ ne din, ɔmo ntumi nkasa. Wɔn kɔto aba no, Council of Elders no emu kyɛɛ. Akoma Publicly FM obi akyerɛ baabi 87.9 ɔsɔ Kumasi. support eti nipa no ɔnsupport Alan a na sɛ Alan Kwadwo Kyerematen bɛɛ kurom a, na Council of Elders ebi di n'akyi. Dr Mahmood Bawumia ɛnam a, Council of Elders ebi di n'akyi. Kennedy na mɛnhu bi. But Kennedy na mɛnhu Evans, sɛ bi are di you n'akyi. saying that sɛ ne nyinaa yɛto aba ne wie a? No. Oh, if that's the case, ɛnɛ so if that is the case, wowɔ yi wɔ anim sɛ wodɔ ba. Tie o, tie. Ɛdeɛn credibility na Tie, wɔ sɛ Evans, wobɛtumi atena so if akɔ this is the case, then it means that Kennedy Agyapong nkurɔfoɔ a ɔmo to aba maa no, ɔmo nyɛ campaign ma party no. Yes, because sɛ Council of Elders mu akyɛ na sɛ si a yɛka sɛ obiara ntumi nsettle yɛ si yɛtena ase aka asɛm asi wɔ party no mu Akoma FM na sɛ 87.9 na sɛ yɛte hɔ Kumasi. deɛ a, then it means that nipa a wɔto aba ma Kennedy Ohene Agyapong no, ɔmo nso bɛkɔ so atena Kennedy akyi until sɛ Kennedy ɛbɛkasa sɛ monkɔto aba ɛmfa party no ansa na ɔmakɔto aba no. Ɛno kora mu akyɛ mɛsa aka kyerɛw sɛ wokae sɛ Kennedy tu gya ma wokae wontumi so reply yɛntie. Obiara gyi mi, manu mi ho sɛ mewɔ NPP, manu mi ho sɛ mewɔ NPP. Moyɛ nkwaseafoɔ. Kwan a wofa so a wode kasa mɛkyerɛw ɛyɛ showdown ɛne ade no ɛnɛ ma ne ntwa sɛ nyɛ saa na wotrɛten me bio a mɛmɛ yɛakyerɛ ɛyɛ afotuo ɛna mede ma wo kɔs woayɛ saa ma Ahmed, Ahmed deɛ Soali asɛ hwan hwan no. Wɔn nni wiase bio. Enti deɛ mesrɛ wo yɛ yi ne sɛ firi nnɛ kɔ yi no ɛnyɛ saa. Ɛna sɛ wodwen sɛ wobɛtumi ayɛ biribiara nso so a, anka ɛyɛ nokorɛ sɛ 2020 no nso so, sɛ Ashanti na anyɛ adeɛ a, Central Region nso sɛn na ɛbɛsi. Central Region nso ɛ, na kyerɛ ma wontumi wɔ hɔ, na menni hɔ. Enti deɛ mesrɛ wo ne sɛ, Kennedy, ka deɛ wobɛtumi ayɛ, na ka deɛ wobɛtumi ayɛ. Na sɛ wotumi, ɛfiri nnɛ, ɛnnɛ da yi ara no, ɛyɛ on the fourth, Nti aka exactly one month na yɛkɔ akɔto aba no. Mede m'asɛm reba bɛwie wɔ Ezekiel chapter 18 verse 22. Ɔse, sɛ ɔdebɔneyɛni bɛsesa firi n'akwanbɔne so na wafa Onyankopɔn akwan, ɔbɛnya nkwa. Nti aka one month, ɛnyɛ sɛ wobɛlu so na mepɛ. Mmom wo nsɛm a woka ne adeɛ a wodidi partyfoɔ atɛm, polling stationfoɔ wanto ama me a wagyi me ne saa nneɛma no, Sɛ wobɛpa wɔn akyɛw na woahwɛ w'akwan a wubetumi afa so a, ɛyɛ ade a Partyfoɔ no wobɛnya Onyankopɔn anim animuonyam. Kyɛ ma wontumi no no abusuafoɔ yɛ Facebook page no ɛyɛ Akoma 87.9 FM videos nyinaa Kennedy wontumi Kennedy wontumi na ano ɔsan bɔ ne din bio sɛ ɔno Ashanti region ha no ɔno ɔno ɛna egya ɔno no deɛ hɔ na waba ha abɛyɛ adwuma. Akoma FM Na 87.9 ɔdɛ Kumasi. nkurɔfoɔ bi ɛwɔ this audio ɔpare ansanom Hawa Kumsi nom ɛne others a wɔn etia ne nan so a ɛnɛ yi wɔhwɛ no mu sɛ wɔn nso bɛyɛ campaign ansa na ɔno ate asim. Ten cents. I'm waiting for Opare Ansa to mount a platform and convince Ghana for ansa na makasa. I'm waiting for Adomako Baafi. I'm waiting for Ɔkyere Baafi. I'm waiting for Anodompere. I'm waiting for Hawa Kumsin. I have so many people a wɔn nkasa yɛ a me nkasa. Na wɔn nkasa wie a yɛahwɛ wɔn vote wɔn de bɛba. Na me yanko nso makasa. Na afei ahwɛ NPP vote wɔn bɛnya. You see. Power bi, mennim sɛnea power bi abɛhyɛ wɔn mu ne arrogance. Harold Kumsin, me yere gyina hɔ KT Hammond office. Harold Kumsin, ka kyerɛ me sɛ wowɔ abɔdam a mɛkyerɛ wo sɛ mabɔ dam kyerɛ wo. Mɛkyerɛ MPP sɛ mabɔ dam kyerɛ Harold Kumsin. I swear to God. Mɛkyerɛ Harold Kumsin sɛ mabɔ dam kyerɛ. Yeah, that is in presence of my wife, KT Hammond office. This arrogant woman. Me mpɔtam. Ɛyɛ Ghana kɔma dwumadie. Mɛkyerɛ wo sɛ mabɔ dam kyerɛ wo. Meanwhile wɔka wei nyinaa so. Peter pam de maa ne si ne fie. Look, nneɛma hyɛ mu. Me mpɔtam. Party no ɛne Bawumia himself have nothing against him. Ma wo dumi. We will see if you deliver Portable. I'm never going to forgive them if you know the effort I put in to get numbers in Ashanti region. Ɔno nyansa bɛyɛ na wɔn ti. Yɛne yɛn sogyafoɔ ne apolisifoɔ kɔ hyia kora. Wɔn nso wɔnim nyansa nti. They don't want to. Portable. Ɛyɛ Ghana kɔma dwumadie. Ɛnɛ, wo deɛ mom yɛntwɛn yɛhwɛ. Akoma FM 87.9 Kumasi. A wɔn bisa o no ɔbɛkasa no ɔbɛyɛ campaign campaign deɛ mɛyɛ but one way a constituency bi a medu a bɛte afa so complete. Wode aseɛ ya kyɛ sɛ nneɛma hwɛ mekɔhwɛ yɛyɛ campaign no na mentie mu asɛ mekɔ mekɔ Akɔntɔmmrɛ MP mewɔ ne video sɛ Kenneth Agyapong odidi mmaa atɛm ne ayi. There was a program a ɛyɛ Hobson Adɔyɛ former girlfriend. Ɔyɛ Kenneth Agyapong ɛho fa no to nkyɛn fa no to nkyɛn. Wow! Baabi a politics adu no. Yɛ si yɛ a wɔyɛ me sɛ atantandeɛ. Wɔn Kenneth Agyapong fa no to nkyɛn fa no to nkyɛn. Wo deɛ mobɛhu deɛ ɛbɛsi. Ya mekae nsɛm no a woanhwɛ a I will be a rebel. Na me mɛ rebel a ɛnyɛ Alan deɛ ne bio. Me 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 bie ma no sɛ mesi menyɛ party ne deɛ mu a nsɛm a mɛka no nsɛm a mɛka no wode aseɛ na moyɛ mistake na mkɔto ma asɛm so a ɛ Bantama race course maa no twɛn me me ba. Me mpɔtɛbo. Me nsa mɛyɛ campaign me ɛbɛgyina hɔ no ma bɛsa no ma bɛsa obiara wɔ ne master anɔpa tututu na meyɛ walk owie a wasa abɛdidi matam aka kyerɛ ne sɛ. Evans, ɛɛ okae obi a wɔ ne master. Ti Kennedy Agyapong saa asa no ɛne nwom no. Bantama constituency na obenya asa din no. Ɛɛ ne n'ano ne showdown na nwom no di atɛntwe. Ne yɛ bɔ a ne ade. But I mean Kennedy Ohene Agyapong. Akoma Ɔsɛ FM 87.9 Kumasi. Wontumi is nothing in the region. Sɛ na ɔno na ɔba ha a biribi sie. Eti n'ano asɛm no yanka. N'ano deɛ hen. N'ano asɛm no Council of Elders na ntena ase Obiara ntena ase nka hwee. Wɔn kan ya anka eme duru baabi a aduru yi. Yanka n'ano asɛm no. N'ano asɛm no yanka. Obiara ntena ase nka hwee. Adeɛ a wɔn yɛ ya ne sɛ all the aspirants, presidential aspirants no, wɔn nfa wɔn nsa nhyɛ undertaking. Ayi baako bi a picture baako bi a. Sɔde ase. Ekura mi post wɔ mi page na Kennedy wɔn gyina ne so sɛ wɔn hwɛ sɛ line no. Yes. Ɛso apɛ na ɔbɛ sign. Akoma FM That is bad. 87.9 Sɔde ase. Kumasi. Ebi ɛna meka kyerɛ sɛ Council of Elders no, obiara take position, obiara wɔ deɛ support no, a take side. Sɔde ase. Eti wo sɛ John, meyɛ Council of Elder na sɛ meme support o, baako to support ɛyɛ obibini, wo ne obibini akohene ɛna ɛkɔ ako politically friendly fight. Sɔde aseɛ. Ɛna mo mmienu because of tumi a mo piri nti ntawantawa kakra yɛ den aba mo ntam. Hwan na ɛbɛfrɛ siesie? Because there is no neutrality. Me a ɔsɛ me meyɛ neutral na metena ase na mefrɛ mo na me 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 mede mo tena ase sɛ me mma na metu mo fo no. Akoma Me me gyina FM me gyina me gyina me gyina me 87.9 gyina afa. Kumasi. Me gyina afa. Eti sɛ mefrɛ wo sɛ John sɛ me a me me support obibi ne o mefrɛ wo sɛ John a wɔmma because ɛde asɛm a na mebɛka kyerɛ wo, ebi koraa na asɛm a meka kyerɛ wo no ɛbɛboa wo, ɛnso so ɛsiane sɛ ɛwɔ w'adwene mu sɛ obibini na medi n'akyi nti womma. Eti mistake a yɛyɛɛyɛ no. Okay. Nsɛm. Ɛno na Akoma Kennedy sɛ FM adwuma no 87.9 Kumasi. wɔno na ɛbɛtumi abɛyɛ wɔ ha. Na sɛ monim na moto aba no de ma Asɛnso Boakye a, adeɛ a ɔbɛyɛ no ɛyam sɛ hwɛ ɔbɛgu party no. Dr. Makoba. Ɔbɛgu party no. Ɔbɛgu party no. Evans. Yeah. Ɛne ɛnɛ party ahwɛ a ɔbɛgu party no. Hwɛ wonim dɛ Kennedy pɛ sɛ ɔgu party no anaa? I'm not too sure sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ saa deɛ no because ɔyɛ a wɔdi kan ka sɛ ɛyɛ ɔmfiri party nim, so menyi ni sɛ ɔtu anammɔn sɛ party a womfiri mu no wobɛgu no, but ne nyinaa no it boils down to Akoma asɛm FM a sɛ John yɛka 87.9 Kumasi. ɛne sɛ ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ ɛtumi ɛsete nnipa no mu bi down, sɛ ɔde aseɛ na ɔmo ne ɔmo kasa sɛ woyɛ no nhwɛ haa sɛ hwɛ haa nhwɛ haa nhwɛ haa nhwɛ haa nhwɛ haa, baabi a ɛde party no ɛbɛkɔ akɔduru no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛyɛ anika. So 2024 elections no ɛnyɛ elections a ɛno ɛyɛ the last elections a yɛyɛ wɔ Ghana ha. 2028 bɛba. Of course there are other elections a ɛbɛyɛ den ɛbɛkɔ so. The party needs Akoma a FM very 87.9 strong Kumasi. footing. So they are saying, Akoma FM going into the 2024 87.9 elections Kumasi. and beyond. Going to the 2024 elections and beyond. The big question is the party doing everything possible for this? Sir John, yɛatena fie ha, yɛaka nsɛm bebree. Menim nsɛm a yɛnka wɔ fie ha, deɛ woka a wonya tax, deɛ woka a ebi a yɛbɔ waba so yana nipa no bebree adwene wɔn sɛ ebi a yɛmpɛ party no asɛm. Akoma FM Sɛ 87.9 John deɛ ne Kumasi. ebenya because yɛwɔ ha ɛna Obama bɛka sɛ we must always ensure say we have strong institutions. Political party no so yɛ institution. So they aseɛ sɛ if a certain political party anaasɛ the two main political parties ɛwɔ country yi mu no sɛ baako ɛyɛ very weak a, we can never achieve development. We can never achieve development. Nti ɔwɔ sɛ every time and all the time no the two main political parties no at least ɔmo na ɛyɛ the most decorated political parties since 1982, ɔmo yɛ very strong sɛnea ɛbɛyɛ a baako wɔ Akoma aban mu a FM the other one no 87.9 ebetumi Kumasi. akyɛke. deɛ ɔwɔ aban no mu no yie. So ho. So nobody has an agenda. Nobody has an agenda. Yɛpɛ sɛ NPP ɛne yɛka wɔn asɛm a nneɛma kɔ yie ma wɔn. NDC ne yɛka wɔn asɛm a ɛwɔ sɛ nneɛma kɔ yie ma wɔn. So ɔde aseɛ yɛsɛ deɛ otwa sa no onim sɛ n'akyi akyea.